biara a ɛyɛ ɔman no ne fapem kɛse kɛse kɛse. That's the one one arms of government a ɛgyina hɔ pii sɛ ɔman no n'akyi bammɔ nie. Hwɛ, ɛbea a yɛn mpanimfoɔ no tete na wɔn ka asɛm. Nti ɛda no bisa mo sɛ, hwɛ judge ɔbɛtena ase a asɔreba pɛn wei ɛnnɛ ahwɛ wobɛtumi ayi so pɛn baako ma ne nyinaa asa. Dwɛdwɛdwɛdwɛdwɛdwɛdwɛdwɛdwɛ nti na mebisa me ho sɛ ɛnnɛ gadget abɛba beba yi a recordings ne ade wɔ mu yi nti nka yɛntumi mfa nnoɔma nsisisisi hɔ nsɛ sɔfo a bere biara no yɛbɛtumi anya folders akɛseɛ yi ah, na na ayɛ ma yɛde ato nkyɛn de akɔfa foforɔ ne yɛtwerɛ. Fa files no wɔdze ba na sɛ wo file no yɛ dadaw pɛ lɛ kɔtɔ file fofor. Wotie me? Saa sika no ara nso wɔbɛgye. Na mebisa me ho sɛ, Enti no, deɛn na ɛha yɛn sɛ yɛyɛ ɔman, sɛ yɛbɛtumi asiesie yɛn agyapadeɛ? Na ɔman biara a ɔnni daakye no, na ɔnyɛ ɔman papa o. Ɛte sɛ abusua. Sɛ wonni abusua panin anaa mpanyimfo bi wɔ abusua no mu a, w'abusua ne wɛn? Nti ne Ghana yɛn nkyirimma no ɛyɛ biribi na hwan na wɔn resua no? Sɛ saa nipa wei deɛ ɛna mede yɛ fasusu. Ebi ni. Ɛno nti sɛ ɔman no ɛyɛ central region nyinara yɛwɔ saa agyapadeɛ wei ɛwɔ yɛn asase so a, Yɛnni kamafoɔ biara sɛ ɔbɛtumi agyina as an advocate na wakasa afa sɛdeɛ agyapadeɛ a ɛwɔ ha ho. Hwɛ dan baako a ɛsi ho, Old Post Office dan no, ɛkɔ fɛn sɛ yi. Aminsade Palace hɔ. Baabi a Amintimadze Palace hɔ no, hwɛ hɔ nso sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɛnyɛ nnɛ dan o. a anka ebetumi ayɛ tourist attraction bi de ama yɛn ma daakye yɛn mma atumi akɔ akɔtwitwa mfonini atwerɛtwerɛ ho nneɛma but ɛnha yɛn. Deɛ mehu ne sɛ adeɛ biara a ɛbɛ serve a purpose for future no abibifoɔ yɛn ani nkɔ ho, yɛmpɛ. Sɛ wobɛhwɛ a current TV ɛbaeɛ no bisa me sɛ nnipa dodoɔ ahe na ɛwɔ Ghana ha a still wɔtumi a keep wɔn black and white TV no. Ato ne ni agu. Aborɔfo no na ho wɔ wɔn deɛ no hɔ typewriter dada no ne ade no still ɛwɔ hɔ ama daakye wɔn nananom nananom ba a wɔbɛbɛhu sɛ ampa saa adeɛ wei na yɛde hyɛɛ aseɛ o ɛna wei baeɛ. Nti yɛnni saa suahunu no. Nti abere biara no yɛnni story to tell. We don't have anything to show to our children. Yɛnni bi. Nti wei ɔman no daakye na yɛhwehwɛ yi. Ɔman no kankɔ na yɛhwehwɛ yi. Asɔreba yɛne mmɔbɔ. Yɛnim deɛ yɛreyɛ. Yɛ deɛ ara ne sɛ me nana mpɔnten anɔpa yi manya biribi de ato me yam. Kakra hyɛ me kotokuo mu, meyɛ aberanteɛ, mesi kurom, me ara na mekɔ no. Mennwene deɛ obi bɛyɛ. Daabi, daabi, ɛmfa me ho. Sɛ bɛbu, sɛ bɛyɛ dɛn, ɛyɛ m'akyi asɛm. Ɛno bi na yɛde nam. Ɛno nti, sɛ yɛyɛ ɔman na sɛ yɛntumi nhwɛ yɛn agyapadeɛ so yie, seesei asase a wɔka sɛ yɛnyɛ biara to a yɛkɔyɛ yi, ɛdan bɛn na yɛkɔsi? Hwɛ sports stadium yɛ wɔ ha seesei yi, kɔhwɛ mu. Mekɔ Asipɔn, hyɛ da kɔhwɛɛ Asipɔn sports stadium a, wo werɛ bɛho. Wɔmaa no sika o, na sɛ bere biara yɛyɛ adeɛ ne yɛasɛe adeɛ no, yɛyɛ ne yɛasɛe, da bɛn na yɛbɛnya sika bi de ato hɔnom sɛ saa sika yi deɛ ɛda hɔnom a yɛbɛtumi de ayɛ project bi de aboa ɔman no? Yɛnni bi. Ne sɛ nti ne sɛ yɛahwɛ ara ma deɛ ɛsi ara no yɛammɔ ho ban ma ɛsɛe. Asɛe awie no, afei na yɛsan kɔ kra sika foforɔ kɔhwehwɛ sika afi aban mu. Nti da bɛn paa na ɔman Ghana bɛkɔ yɛn anim? Nti ɔman Ghana seesei yɛn ɛda ho yɛ nkwadaa o. Yɛyɛ akwadaa ama no na yɛwea. Ei, mfe ebiasa akron n'ekyir no, aka dapɛn dapɛn yi a ɔwɔ mu yi, ɔbaa Nti dapɛn sɛ fofor yɛdi bi wɔ mu, yɛdi saa mfe sixth March ebiasa no a, akron. yɛdi saa sixth March no ansa sukuufoɔ nkwadaa ɛremarch a, 69 years. 69 years no, me Kyɛ nua, da kɔ pension. metete me ho a na mesu. Mehyɛ sɛ mesu, ebi ho a sɛ nisuo nam ha. Menim ade korɔ. The pain when I realized a nkwadaa na gyina wia mu march no na na mehu na ade bi adwiri me na me nisuo nam ha. Ɛnyɛ akɔnhyɛ na meka kyerɛ wo. Nana, ma ma momfa yi mfa nkyerɛ wo de na yɛ ano baabi a yɛaba eh, ɔsom. Na yɛntoa kaseɛbɔ no so. Sɛ yɛtoa so nso a, na mekae wo sɛ kaseɛbɔ yi ɛretwa gu wɔ Coastal TV, Digital Channel 514, Facebook ne YouTube nyinaa. Bɔ mmɔden na kɔ hɔ na type Coastal TV Cape Coast na wobɛtumi ne yɛakyɛ kaseɛbɔ no. Yɛtoa so a ne yɛkɔ NADMO akakye. Ɛhɔ na kwankyerɛfo panyin a ɔda NADMO ano yɛ Owura Kwesi Dawood, ɔne ne mpanyinfoɔ a sisi a me ne wo kasa yi, wɔn abɔ mmɔden de nkyerɛkyerɛ mapa de ama Deputy Directors in charge of operations sɛnea ɛbɛyɛ wɔn adwuma a wɔyɛ no ɛbɛsi pi na asi ta papaapa, esiane sɛ mpɛn pii no ɛyɛ a na ɔmanfoɔ binom tumi si dan si baabi a ɛnsɛ mfata. Ebi wɔ hɔ a na baabi a wɔasi dan no asi no, na ɛyɛ baabi a nsuo fa a, sɛ nsuo tɔ a, ɛbɛtumi ayiri afa ɔmanfoɔ bebree no ara no. Nti ɛkɔba no saa a, na ɛho akɔhia sɛ mpanimfoɔ bɛtu wɔn nan asi fam na wɔabubu saa ɛdan no nyinaa. Nanso wobɛhwɛ no, na ɔmanfoɔ binom ano da mu na wɔnte aseɛ deɛ nti a ɛwɔ sɛ mpanyimfoɔ bubu saa dan no to gu. Ɛno ho na ɛkɔ hiaa sɛ ɛwɔ sɛ mpanyimfoɔ de nkyerɛkyerɛ ma mpanyimfoɔ yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn adwuma a wɔyɛ no wɔbɛtumi ayɛ na wɔayɛ no yie. Special sensitization training yɛde ama wɔn akɔyɛ sɛ bi adesua bi a akɔ so. Yɛn deputy district directors in charge of operations, wɔn nyinaa wɔyɛ asogyafo, ano sɛ mpanyinfoɔ wɔ sogyafo background. Na sogyafo so wonim military experience na wɔwɔ na sisi wɔbɛ wɔyɛ adwuma wɔ NADMO. NADMO so akɔyɛ civilian organization. Nti na wɔ sɛ ebehia sɛ yɛne nnuanom bɛhyia na yɛahwɛ how a sogyafo borɔfo a wɔka no operational readiness no ɛbɛ translate aba NADMO civilian ɛbɛ disaster prevention activities. Sogyafo wɔn borɔfo ka no combat readiness, na NADMO so yɛfrɛ no disaster resilience, na wɔ sɛ yɛma nnuanom yɛde wɔn fa tete. Na as a NADMO staff no, regional director for regional administrator, ɔde wɔn afa HR issues ne administrative issues. Regional head of disasters, ɔde wɔn afa disasters and emergency operation command issues. Regional rapid response team nso so wɔayɛ wɔn afɛm di a ɛrekɔ so a regional director so mayɛ strategic briefing na on the interface, the civilian interface, ɛbɛma adwumadi no akɔ so. Na capacity building no ɛkɔ so no, yɛhu dɛ disaster occurrences a ɛsii last year 2025, we had over 14,000 victims a ndzɛmba a ɛsɛe ɛhwɛ wɔ fifi mantam nkotsee no, wode ba sika fam a, over 22 million Ghana cedi a wode ba Fanti kasa mu a pepepepe yɛbɛka yɛnwie da. Na afei nso no, this year Ghana Meteorological Agency, GMET, ɛne climate change ɛfo ɛne Ghana national NADMO, yɛn national EOC fo ama yɛn wabɔ yɛn kɔkɔ sɛ afei nsu n'anim wɔ fam sen dza yehu no last year no. Nti na wama ma yɛn director general, the ubiquitous Major retired Dr Joseph Bikai Kunyon, wam direct all regional and metro, municipal and district and sub metro directors yi na yɛn activate yɛn flood preparedness measures. A flood preparedness measures ni aso no, deputy director in charge of operations yi waa na ɔbɛyɛ in charge in the district various MMDA levels. Nti yɛn ho edi nkɔmɔ, early warning mechanisms ahorow yɛbɛ deploy, public education ahorow bɛkɔ so a PR nankasa so odi akyi anim a ɛbɛkɔ so, ɛne the dredging ahorow a ɛbɛkɔ so wɔ gutters ne drains ne rivers a streams a ɛyɛ choked in the flood prone areas in the region, as well as demolitions ahorow a ɛbɛkɔ so. Nnuanom bi a wɔn pefee sɛ aha nsu ta ɔha ɔmanfo, nanso no for their short term economic interest nti na wakɔ akɔyɛ structure bi si so a ɛde ɔha ba, yɛbɛyɛ demolition ɛbɛkɔ so a led by the Regional Disaster Management Committee and the various metro, municipal, district, sub-metro disaster management committees a ɛbɛkɔ so amama ɔhaw nsi. Na sɛ ɔha atoyɛnkyɛn no mpo si mpo a, ne nsunsuanso no anyɛ kɛse amboro ɔman no so anaasɛ community no so. Eyi na yɛgyina so nkyɛn ne do yɛhyia yɛn deputy district directors in charge of operations ɛne yɛn operational regional operation team nam na yɛma wɔn special sensitization training na wɔde sane fam akɔyɛ adwuma in the various districts na yɛn ho atɔ yɛn in the right direction. Na mekae wɔn nso sɛ Coastal TV Community Connect dwumadie no egu so a ɛrekɔ so. Yɛgu so a yɛrebɔ dawuro ɛfa wanse ho. Yɛgu so a yɛretwe ɔmanfoɔ adwene agyina hia ehia sɛ yɛbɛdi yɛn ho ni, sɛ yɛbɛkora yɛn ho na yareɛ mpo ebi mba yɛn tenaeɛ anaaso sɛ yɛ fie anaaso sɛ beebi a yɛdi yɛn dwuma biara ne saa. Nti Efiada a ɛdi anim yi ara no, yɛde yɛn ani rekyerɛ mu wɔ Nkamfoa, na sɛdeɛ da biara yɛdi nkan yɛ no, yɛdi nkan kɔ hɔ kɔbɔ aporɔ hwɛ sɛ ɛhɔ te sɛn, na sɛ ɛba no wansewanse titire a, dwumadie no kɔ sɛn wɔ hɔ. Ne saa nti na yɛn nsɛntwerɛfoɔ Omar Bin Abdallah wadi nkan akɔ hɔ na ɔde n'ani akɔ akɔhwɛ nea ɛkɔ so nea ɛkɔ so, na amanneɛbɔ a ɔde brɛɛ yɛn no nie. TV Community Connect na dapɛn da foforɔ wɔ hene enyim no no yɛba abɛka sɛ wɔyɛ Nkamfoɔ community na the whole Cape Coast Metro bea a yitu wura gu ɔyɛ rubbish dump ɔne Nkamfoɔ kurom ha. Ɛhwɛ m'ekyir a ewura kɛse paa na ɔtum wɔ ha na sɛ ɛhwɛ ewura no wotum ayɛ bi esewdo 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 ewɔ rɔba dze wɔ hɔ ewɔ nkrataa dze wɔ hɔ ne nyinaa yɛ ha na bea a yɛtum gyina yi yɛwɔ hɔho soronko a ɔtum na ɔhwɛ a Ɔkyerɛ dɛ ɔyɛ in charge of Rotary no, ɔbɔ mbɔdzen ma nsiesie so ɔtum ɔwie pɛyɛ. Ano ntsi na yehwɛ a ɔyɛ ketepir ahorow ebien na otum soɔ. Dza ɔyɛ edwuma no na ɔtoa n'enyim no no, ama ɔfa Rotary no so ewura no reba ɔyɛ efie a, ɔabɔ mbɔdzen na efi woetum na oepia ma otum na akɔ ekyir. Ntsi ogu do a wo ma nsiesie tum kɔ do na sɛbi worisi dwumadzi biara sikapɛ wɔ mu, ano ntsi ano ntsi ihun dɛ ewɔ ɔyɛ nkrataa a wɔakyekyer, ewɔ rɔbɛs a wotum wɔakyekyer, Ne nyinaa tum wɔ hɔ a, binom na wotum wotase na efi bea a wo so wodze botum ebɔkɔ no. Dɛ ma Ghana wose yɛnyɛ recycle no, megye dzi dɛ dza wotum reyɛ yɛ recycle a wo so wotum dze bɔkɔ na wɔakɔ akɔtɔn. Na dza mebisa nye hɛn ho dɛ, ɔba mpɛnpɛnso a dɛm bea yi a the whole Cape Coast Metro yetum yetu wura gu, ɔyɛ south and north no, ɔba no dɛ iyi nnyɛ ha a henfa na yebotu hɛn wura gu? Anaadɛ finimfin mantɔw mu ne tsir Oguaa, yewɔ nhyehyɛɛ bi wɔ hɔ a obotum abɛba no dɛ sɛ wura yi ibotum yɛarecycle no na afei etum aba mpɛmpɛnso a yɛba ɛmfa w'enyiwa hu particles wɔyɛ aban na aban no ɔsɛn ɛkwan mpo a yɛnam mu yɛtum yɛdze ba ha sɛ yɛhwɛ kwan no mu sɛ otum ɔtɔ a na ɔkyerɛ sɛ nsu tɔ a ne ba bɛyɛ dzen ankasa ankasa but dza yɛtum yɛbisa nye dɛ community biara yɛwɔ assembly member wɔ mu dɛm ara so na Eguemi Nsema ɔmampanyin n'ananmusinyi wɔ ha ɔyɛ Honourable George Justice Arthur wɔ ha ogu do a ɔyɛ n'afamdzi Dɛm ara so na ɔyɛ Metropolitan, ɔyɛ mpanyimfo a wɔwɔ offices ahohia agor a ɔyɛ hɔn afɛmdze. Na mbom dza yetumi bisa nye dɛ, ana kwan nye a yɛfa do tum butu nwura gu no, wosiesie a ɔbɛyɛ yie anaadɛ ɔnnyɛ yie? Anaadɛ kwan a yɛfa do tumi tu nwura gu no, sɛbe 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 odu beebi na nyarba ahorow nketsenketse, ayamtu yarba, ɔyɛ cholera, so ɔba dɛ orutu atsese a, ana yɛayɛ krado dɛ yebotum yesiesie hɛn? Osiandɛ yehwɛ ɔyɛ Nkamfowa community a, Adan akɛse pii na ndzɛmba pii nya na wotum na wotum to. Yɛnkedzi akɔhwɛ a, dɔm a wɔhyɛ ɔyɛ nkafo no bɔbor ɔyɛ 12,000 plus. Naaso yɛnhwɛ bea a wotum to wura gu na ɔyɛ air pollution no so tum rohaw ndzɛmba paa osiandɛ mframa dza ɔbɛfefa biara ɔsan n'ekyir ɔdze kɔ community ho. Baadze na yetum yereyɛ na yetum dze aboa ma air pollution no onntum mmfa haw nntum mmfa mmbra. Ntsi dza yetum yekã nye dɛ Coastal TV Community Connect no yɛbɔ no dawur dze ama mpanyimfo bi a wodzi safata dɛ mpɛnpɛnso a beebi a yetu wura gu no ana nhyehyɛɛ bi wɔ hɔ a yebotum na yaakɔ hɛn enyim sen dɛm anaa dɛm ara na obotum ɔbɛtse. Ntsi yɛaba yi ɔyɛ nkamfo. Yegu do a yetu anamɔn bea a ndzɛmba wɔ biara a obotum ɔbɔboa ma biribiara etum na ayɛ yie etum na ayɛ. Na mbom nkyɛ yɛpɛ dɛ nye mpanyimfo a wɔwɔ ha tum atwe nkɔmbɔ naaso wosi beebi ntsi hɔn kɛsɛ seseiara dze ɔbɛyɛ dzen. Naaso sɛ hɔn kɛsɛ bɛyɛ dzen dze a, dza yɛdze hɛn enyiwa bohu, dza yɛdze hɛn asowa abɛtse, nkɔmbɔ a yɛnye hɛn abɔ no dze, Dza wotum wɔkyerɛ ma nye dɛ wosi ɔreba sor a nna wɔdze katapila no repia etum na akɔ ekyir. Na ɛno akyire no, yɛne ahyɛnkafoɔ binom, titiriw pragea drivers bi bɔɔ nkɔmmɔ wɔ Nkamfoa, na sɛdeɛ nkɔmmɔbɔ no kɔeɛ no nie. Yɔ, dɛ medzi kan bɔ ne tsir asokura no no, ndzɛmba ebiasa na yetum yewɔ ha. Yewɔ ɔyɛ taxi drivers wɔ ha, yewɔ ɔyɛ trɔtrɔ drivers wɔ ha, dɛm ara so na yewɔ ɔyɛ pragea drivers wɔ ha. Ntsi dɛm nkorɔfo ekuw ebiasa yi na wotum dzi dwuma nyina. Wɔkyerɛ a, dza otum wɔ hɔ ara nye dɛ, trɔtrɔ wogya ɔyɛ three cedi, dɛm ara so na ɔyɛ pragea wotum na wɔgye three cedi, na ne nyina no no abɛka dɛ ntsɛm pɛ na ne nyina tum reyɛ edwuma. Ntsi maame, eh, good evening, ehwɛ nkyɛn mpo ma ebodu wɔ ha, ntsi abɛdze ntsi a abɛtsena pragea mu w'ahom etum akã wo ho dɛm, ntsi annyɛ nkasa. Bɔdze ɔfɔr dɛ. Wɔfrɛ me Mariam. Ma Mariam, adɛn nti a taxi hɔ trɔtrɔ so hɔ akwan a mframa bɛfa ho pii nti na abɛtena yi? Metaafo. Ɛtaafo. Pɛkyɛ. Ɛtaafo a wɔde ahe? Pɛkyɛ 3 cedis. Wɔde 3 cedi. Pɛkyɛ. Nyame nhyɛ yɛda ase. Ɛɛ brother, wɔasɔ abɛyɛ adze na ayi nso yɛbɔbɔ nkɔmɔ kakra. Ɛɛ mpɔtɔ apɔ me. Muyo. Ɛɛ yɛhwɛ a ɔyɛ ɛɛ yellow yellow ɛyɛ ɛɛ fɛn pragye yɛtumi afo. Ɛɛ ayɛ yɛ pɛntɛm a ɔheɛ kwantam so na ɔyɛ taxi ana. I mean, to be honest, I'm no no musuru. How I am, I nine three no. That musuru ba. Me option, me option. Me option. And I today. Eh. Ya adze no nyinaa no ano no kwan na wɔtum aka no ɔse no osuro ba sisi adze wɔnyɛ akoduro ɔse there's no option te sɛ ɔwɔ dɛ ɔtum no ɔfo ara na efi ɔtum no ɔkɔ enyim nti yɛba ɔyɛ nkamfoɔ hɔ a dɛm na asɛm no si ɔsɛn dɛ obiara pɛ ntɛm wɔtum na wakɔ ɔyɛ beebi nanso yɛhwɛ ɔyɛ the age limit a wɔtum na wɔdze ka ɔyɛ pragye yɛ ebi ho ɔyɛ mpanyinfo wɔm dɛm nso ebi ho ɔyɛ mmɔfra mu sɛ ɔyɛ afro wɔyɛ panyin no brother bɔtɔ yɛn dze kɔmɔ kakra ai na afi yɛntum yɛn kɔ anim. Nti ayɛ fo bi ayɛ fo pragye bi. Ɛɛ adɛ bɔfo yɛ taxi. Taxi. Nti ayɛ pragye fo ho so ho dwuma sɛ wodwuma ha no so ɔkyerɛ. Ebi ɔyɛ fine, wɔ drive fine. Wɔ drive fine, ɔyɛ dɛ mostly mmɔframma bi wɔ mu na wɔyɛ rough rough. Na ade ɛɛ mu mpanyinfo na ade nsɛm na ama ayɛ style bi. Nti sɛ ɛka bi ɔnke bi aba foto na nkyɛn dɛ ma ho dɛ yɛn check ɔyɛ age limit no ansa na etum na yɛ afo. Mmɔframma bi wɔ mu a wɔyɛ wotwi pragye bi a wosusu a na ɔyɛ mpanyinfo no ankasa wɔhwɛ wɔn wɔn kasa. Wɔsi bi wɔ wɔn ade titi dɛ passengers no wɔfo a ɔwɔ dɛ wohu how a wɔbɛtum wɔn passengers no akasa bi wɔ hɔ a kese bi abere no ma na ɔka kyerɛ passengers no ɔba nam a ɔmfa nyi dzi mba station ade ɛhɛn ɔwɔ dɛ wɔma koyɛ so ba de biara pragɛfo wɔko ade ɛhɛn. Nti ɛbɛn nam a sɛ ɛkoro yɛ na ɛhwɛ no kyerɛ mmɔfra na wɔwɔ mu no nkyɛn sɛ ɔdɔ nti woyi no fi. Woyi mmɔframma no fi na ɔka mpanyinfo no because mmɔframma no de biara wɔde confusion wɔde ba station ade ɔba nam a na ɔyɛ dɛ ma wɔsɛe kuro no dzin. Nti obi yɛ pragye drivers na nso obi nya soso akyi mu ho nti yɛhwɛ a wosɛ dɛ main road no mɛmɛ fɔ but yitumi yitwa mi ɔfa akoma ti bi ama. Main road no mɔten dɛ ɛyɛ dɛ wɔmɔfɔ mostly binom wɔ hɔ a wɔde pragye no yɛ adwuma wɔ town nti wodɔ anɔpa dɛm no a wɔwɔ kɔ so wɔkɔ akyire yɛ bi wɔ asan sɛ wɔaba ɛhɛn by pragye pragye a wɔwɔ nkamfo adeɛ nyinaa wɔn nyinaa nkamfo adeɛ a na wɔyɛ adwuma ɛhɛn wɔn kɔ yɛ adwuma ɛɛ wɔ lodu wɔde kɔ Edukurom. Edukurom wɔ gya 3 cedi. 3 cedi na ɛkɔ town sɛ 3 cedi. Town sɛ 3 cedi. Ɛɛ na Edukurom koko yi ayɛ wotum wɔfo wotum wotum sɛ ɛɛ wotum wɔfo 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 wɔde kɔ wɔba wɔyɛ no kakrakra so wɔde ba. Onua no nso dza ɔtum ɔkyerɛkyerɛ me na mmom dwumadzi biara ɔmo dɛ kakra wɔ me dɛ akasakasa na ndzɛmba ndzɛmba nketenkete na wɔtotɔ sɛ mpanyimfo na wɔma ɔmo adze na ofi otumfo ɔsɛ economic wise sisi a ɔbotum abɔboa ma dɔm wɔtum no dza atrantwi no fi otum no wɔakɔ aba wɔabɔ sɛn dɛ edu anapa a dza wotum kyerɛ me na aha yɛ so busy obiara pɛ ntam etum na etu anamɔ nti pragye no so tum kekeke wɔn no nso ɔtum ɔboa ma biribiara so etum etu mpon na akɔ yim. Na yɛtoa kaseɛbɔ no so a na yɛkɔ Agona Swedru na sɛsi a me no kasa yi deɛ atoyerɛnkyɛm bi anaaso sɛ asɛm bi a ɛne enyan bi paa asi wɔ hɔ. Yɛn nyinaa yɛ sukuufoɔ inter-school competition a ɛyɛ wɔn taa yɛ ya na yɛn nyinaa yɛnim sɛ sɛ edu saa mmerɛ no a ɛyɛ a na obiara ka, "Oh, me na me school yɛ papa. Oh, me na me school yɛ esei. Me na me school yɛ yɛ adeɛ. Me na me school yɛ esei." Na ɛno ɛna Swedru deɛ yi deɛ ankɔ ankɔsi hɔ a, na mmom no ɛkɔ kɔsii sɛ sukuuni baako a ɔno ɔwɔ Ɔbrɛkyerɛ Senior High Technical School sɛsɛ a mene kasa yɛsi birim no ankasa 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 yɛamfa nkyɛ no. Na wohwɛ a wohwɛ mfoni a ɛretwa gu ɛwɔ wo screen yi so a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ adesuafoɔ a ɛwɔ Swedru School of Business ɛna ɛdi sukuuni mpammoɔ saa no. Wɔn nyinaa yɛ akasakasa bi anaa menteme ho ase bi a ɛsiiɛ berɛ a na wɔyɛ inter-school competition ɛwɔ district mu hɔ no. Na sɛsɛ a me ne wo kasa yi, polisifoɔ ani gye akyire a wɔyɛ nhwehwɛmu afa saa asɛm yi ho na wɔn ahwɛ ahu sɛ obi biara ne ho bɔn saa asɛm yi mu anaasɛ video yi n'ani mpo ehuiɛ no, mmara ɛne no bɛdi anaasɛ sɛ yɛde no bɛfa mmara kwan so papaapa, ɛsiane sɛ school deɛ mehu yɛ yi anka yɛkɔ kɔsua adeɛ gye nimdeɛ na yɛabɛyɛ mpanyinfoɔ papa. Na wohwɛ saa. Adeɛ yi a ɛkɔ so yi a ne yɛbisa sɛ na wei no ɔmo na ɔmo yɛ future leaders na anaa nso sɛ afoforɔ biom ɛwɔ hɔ. Na sɛsɛ a me ne wo kasa nso, ekubaatan a wɔhwɛ ɔman yi yɛde sua so ɛyɛ Ghana Education Service abɔ mmɔden a ɛde ɛhye anaaso sɛ ɔmo aba ne inter-school activity biara, biribiara a ɛyɛ inter-school competition, inter-school deɛndeɛn biara no ɛwɔ district hɔ no, ɔmo abɔ mmɔden ɛde ɛhye ato so sɛ sɛsi a yɛne wo kasa yi deɛ, saa adeɛ no ebi ntumi nsi anaaso sɛ saa nhyehyɛe no ebi ntumi nsi koraa, sɛnea ɛbɛyɛ a atoyerɛnkyɛm biara nso no ɛnkɔ ba. Abusuafoɔ, ne yɛbɛgyina ha na yɛde dɔnkoro kaseɛbɔ no yɛde aba n'awie. Yɛ Coastal TV digital channel 514, Facebook ne YouTube nyinaa no, wohwehwɛ yɛ a wobɛhu yɛ wɔ hɔ. Ma yɛnda National Petroleum Authority ɔmo ne Diesel Gift Shop, yɛnda ɔmo ase papaapa, ɛsiane sɛ ɔmo abɔ mmɔden asɔ yase ɛna awia yi kaseɛbɔ yi yɛtumi de abrɛ wo. Sɛnea yɛde biara meka no sɛ wura fi na wosan kɔfa a yɛnkyi koraa nso nsa nti no, ɛna yɛde aseda kɛseɛ nso bɛma Solace Bar and Restaurant. Yɛde bɛma ɔmo papaapa, ɔmo nso abɔ mmɔden paa asɔ yase na awia yi yɛtumi de kaseɛbɔ yi yɛde abrɛ wo. Maame, nfa aseda ɛma me producer, me engineer, me biribia ɔno na taa m'akyi ama awia yi mɛtumi de kaseɛbɔ yi ɛde abrɛ wo, ɔyɛ Ben Benjamin. Nyame ɔnhyira wo papaapa. Mewie so a, na mede aseda ama wankasa a wohwɛeɛ ɛbɛsi saa mpɛmpɛnso yi. Kɔ so a ma wafidie no ɛnda ha sei. Me din a wofrɛ me a mɛgye so ɛyɛ Afiiba Esien. Yɛbɛsan so ahyia bio.